Menki Akomamo, Medindi brother Eli Soriano, me free members Church of God International. Me pasa me ton sa fremo na mo meka yen ho e wose ma ba ko empire bomu. Da biara eya donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa nyina ne wiase nyina ebro aye fa ahohiahia emre mu. Ebro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene enipedu yakọ akotia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakọ atia amanehuni nanso eduro ne ayaresa biara ne ho atumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne da nyinaa emfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu ye mfra yɛfrɛ enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛmu pii a mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Okay. Sari-saring basura ang umaago sa maruming sapa na ito sa Sitio Borol, Barangay Na Taytay, Rizal. ay kura wo sitio barangay. Wala ng halaga. Siya namang pinagkukunan Na ng timamufo pagmamahal a sa kumakalam na tiyan ng ilang awo hay residente no roon tulad ni Nanay Melanie. awo Melanie. Nakakadiri na Ni elbow na ho modene At walang so regular obefa na yi we so wo ma ennan a madalas na wo mo de wo mo ho ato na so na wo kunu so ang kanyang kinikita na eya wonya pangalakal ng ye basura. 50 to 40 pesos amo tonton bola so ade Silang bakal. na so munya dade Pero a sa mga na mo de ton araw na alomi wala na silang manya basura na sika maitatalakal, kasiye na ade chie mu no ngunit nakapilang eya ang won mo bayan nta nya ng hwe laman sa na to manya sika bi a coffee die minsan 2 beses eya ma won mo an sa etoda ye kain didim namin pri no ano dakoro yung pag kape lang. etoda bi nso a coffee nko an ye no na isane MCGI a wɔdwene nipa ho nti no nnuanom feeding program no atumi aboa nipa a awɔ mpɔtam ha no yɛama nipa 400 anɔpa koko anasa anɔpa aduane yɛdi na yɛsan so ma wɔn mo nnuane ahodoɔ a ɛfiri MCGI free store. Siyempre malaking bagay yun kasi unang-una Na deɛ di kan no ngayon na merong kahit sane deɛ ne nakuha namin yɛhunu nti yɛnya biribi a maraming yɛde bɛdi yɛ mo dahil kahit papaano yɛda mo ase bebree firi sɛ nnɛ ɛnam mo so ma yɛanya abomu pagpatuloy niyo pa yung mga na ne da soɔ ne sɛ mɔbɛtoa mo adɔyɛ lang sa akin kundi sa adwuma yi so pangangailangan. nyɛ ma me nko na mmom afoforɔ nso a wɔdi hia meda MCGI asafo no wase bebree sɛ wɔayɛ yɛn mpɔtam hɔ afoɔ no mmoa wɔ Sitio Borol na Awurade adom ne na ho mmɔborɔ nti yɛyi mpɔtam yi firi mu a bio yɛtumi de dwumadi foforɔ nso ahyehyɛ so ɛwɔ mmeammea bɛyɛ mpem aha nson ha mmiɛnsa aduɔnan nson a ɛyɛ ankorankora nnipa a wɔn mo nya aduane no bi asedanka wɔ Onyankopɔn sɛ wɔama yɛn akwanya pa sɛ anuanom mfa nyɛ papa na yɛtumi ayɛ setie ma Onyankopɔn ne pɛ na ɛyɛ Onyankopɔn na ɔyɛ adwuma mo mu wɔ deɛ mɔpɛ na moyɛ nyinaa mu sɛdeɛ ɛbɛsɔ n'ani aseda nka Onyankopɔn sɛ ɔyɛ anuanom mu adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de akyerɛ yɛn yɔnko nipa sɛ MCGI adwene nipa ho agyapadeɛ nto aso animuonyam nka Nyankopɔn. Muli po namin kayong inaanyayahan. Yɛreton sa afra mu bio aba Tete Atempɔn no Awurade mmaransɛm adesua anaasɛ asupɔ nkyerɛkyerɛ ase. Yɛbɛhyɛ aseɛ September bosome da ɛtɔ so 2021 adwoɔda anɔpa nondu baako. Yɛne da soɔ no sɛ wɔbɛba abɛka yɛn ho ama yɛatie yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm. Mantwie a kɔma mu nyinaa.
Yes.
Sumaatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Asumugye free agya Onyankopɔn ne nkae nyinaa nuanom Muli po kami nag-aanyaya ana yahoho ay lalapit sa na Diyos. abio yares ton safra mu nyinaa Upang abra ang kanyang patuloy ibababo Onyankopɔn empire na pag-aaral ng kanyang mga salita. na yatumi asere Onyankopɔn ho adom na yatumi anya ne nsɛm ntiaseɛ mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon naming Diyos, Ama naming Awurade yɛ makapangyarihan Nyankopɔn, sa lahat. yɛn agya Twɛdeɛmpɔn, Ng iyong bugtong na anak, muli po kaming nagkakapisa awa wo dɔba korɔ no at din mu. nagkakaisa ng puso. Abio yɛn nyinaa yɛahyia mu Ayaw ka po namin ng isang taos na yɛde pagpapasalamat akoma kami korɔ sa isang maghapon ɛbɔ na wo nakalipas po sa aming naseda afɔdeɛ mapangan din wahwɛ po yɛn ako. so Marami da po mu mga nyinaa kapahamakan sa aming ɛwɔ yɛn nnwuma mu ɛwɔ mu sɛ gawa mo po ay yɛn mmerɛ a yɛwɔ mu yi ɛho bebree atwa yɛn ho ahyia deɛ sambahayan. nanso agya w'ahummɔborɔ no w'adom nti Kataon upang yɛtumi atoa yɛn abrabɔ so ang amin abusua nso ɛwɔ tebea papa mu. mga banal na katwiran. Ɛda wo ase sɛ daa wɔdom yɛn ma yɛn akwanya sɛ Kataon sa yɛntie wo tenenee nsɛm kronkron. makagugol Ɛda wo ase sɛ yɛn nsa tumi aka upang akwanya pa pag-usapan ang yi iyong mga salita. wɔ yɛn abrabɔ mu ne yɛtumi anya mmerɛ ne adaadeɛ akasa afa wɔn nsɛm ho. Pakinig ng iyong mga Agya, banal na katwiran. yɛsrɛ wo sɛ hyira Bigyan mo
obi biara a wobetie wotene ne nsɛm kronkron ne da yi ma wɔno korɛ ɛnyɛ adwuma wɔ yɛn akoma mu na atumi atena yɛn akoma mu no hɔ a yɛatumi de wɔn nsɛm ayɛ adwuma yɛatumi asom wo na yɛn som asɔ w'ani yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn afɔrebɔ nyinaa nsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea fa wɔn nsa ka nnipa nyinaa akoma na yi yɛn nyɔnko nnipa akoma mu nsɛmmisa no wɔn a wɔpɛ sɛ wɔsom wo nyinaa yɛsrɛ wo sɛ frɛ wɔn fa yɛn sene ntɔ bebree a yɛyɛ no abrabɔ mu atia wo no nyinaa kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no yɛsrɛ wo ka yɛn ho ɛwɔ yɛde sua yi mu agya yɛda wɔ se wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Welcome po sa Ang Dating Daan Mr. Worldwide. Brother Eli Soriano, Twerɛ Kronkron bɛyiano. Mamunyina kwa baba Tete Atempɔn, Wiase Nyinaa Twerɛ Kronkron di Wiase. Dwumadie edi ahim wɔ Philippine mu ne mmeammea ahodoɔ wɔ Wiase. At para po hindi na tayo magluwat, kasama po natin si kapatid na Eli Soriano. Kapatid na Eli, magandang... Asadeɛ bia yɛn nsɛmmisa Mama Brother Eli Soriano. Magandang araw mga kababayan. Ito ako, mga brother Eli. Sa lahat ng dako, sa iba't ibang panig ng mundo. Sa pamagitan po ng ating makabagong teknolohiya, ay Na nararating kami ɛda Nyankopɔn ase sɛ yɛnam abɛɛfo malibang kwantempɔn ahodoɔ so personally present, but we still believe atumi ahyia mu in sɛ yɛbɛtie Nyankopɔn ne nsɛm. absence. Ɛwɔ mu sɛ ebi yɛ honam fam anaasɛ Sa atin, yɛntumi nhyia mu yɛ mpo ne mpo deɛ, nanso kababayan, gaya rin nung nangyari yɛbɛtumi sa anam apostol. Ang sabi ni apostol abɛɛfo kwantempɔn yi so ng unang Korinto, na Nyankopɔn tumi ayɛ no mu adwuma ma yɛate ne nsɛm ase. Ɛnkanka asomafoɔ no abrɛ so, ɔsomafoɔ Paul ka no 1 Corinthians 5 verse 3. Ɔma yɛnkenkan ɛsɛ, ɛwɔ mu sɛ me ne mo nkyɛn honam fam deɛ, sabi niya sa mga na me deɛ menni hɔ honam fam deɛ, nanso mewɔ hɔ honhom mu. Mabu deɛ ɔyɛ saa adeɛ yi atɛn dada, te sɛ deɛ mewɔ hɔ. ngunit ako'y nasa harapan ninyo sa espiritu. Na menni hɔ honam fam deɛ, Kung sa pamamagitan ng sulat, nangyayari na yung na sɛ espiritu yɛnam ni Apostol Pablo, ɛyɛ krataa so, pagdating doon sa mga unang Kristiyano, lalo pong na ma siguro asomafoɔ ne nkrataa satellite, atumi akɔ akɔdu tete Kristofoɔ ne nkyɛn a streaming sa internet, sa Facebook, at sa iba't ibang medium na ɛnɛ atumi di ahim wɔ internet so, Facebook so, nkɔmmɔdi afidie ahodoɔ bebree so, kaya po ɛna yɛnam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aduru mo nkyɛn honhom fam. Na saa nti iba't ibang lugar yɛabɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛtumi yɛasom mo mag-monitor ang ɔsompa wɔ baabi biara mowɔ no wiase afanaa, mga kapwa-tao. baabi biara yɛn yɔnko nnipa, yɛ kuromfoɔ, Paraan para ang tao ay yɛbɛtumi yɛatie dwumadie yi bie. maabot, Na lalo na po yung mga taong mayroon pang yɛn ɛyɛ ɔkwan a na makadiyos. yɛbɛtumi yɛafa so aduru nnipa nkyɛn. Sa ating panahon, Nkanka sa Amerika, nnipa a halos 30% ɔmowɔ akoma a ng Amerikano, ɛyɛ nyamesuro akoma. basta na hindi na America man mu, Diyos. nnipa wɔ ha mo kyekyɛmu 30 Yung iba ay ɔmo nyɛ Nyankopɔn ni. nadala 30% ɛnyɛ Nyankopɔn ni wɔ America. natuklasan nila ang Na relihiyon botaeɛ nti a ama wɔn mo ay aba mo abuo ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ asɔre ne sɛ mga nsɔre a ɛwɔ wɔ ne mpɔtam hɔ nom no, mahigit na po deɛ ɔmo hunu no wɔ asɔfoɔ no mu ne sɛ asɔfoɔ no de asafomma no asi hɔ sɛ kooko afuo, 100% ɛna yɛte wɔn mo die. Nti ama nipa dodoɔ no aba mu abu sɛ wɔn bɛkɔ asɔre. Nipa dodoɔ no aba mu abu mpo so wɔbɛsom Nyankopɔn esiane sikagye ahodoɔ a ɛwɔ hɔ nom nti dɛ. Nanso tete no America mam na nipa ɔha mu nkyɛmu wɔ ha 100% agye wɔ Nyankopɔn di. Na Japanesefoɔ no ɛmu fa dodoɔ no a bɛyɛ 90% anye Nyankopɔn di. Japanesefoɔ ɔmo nte din Kristo mpo da, 80% nte Kristo da. Ana Nyankopɔn ɔmo nte saa de ne mpo da ɛwɔ Japan. Nti anuanom Nyankopɔn mmoa ne n'ahommɔborɔ mu yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛyɛ saa nneɛma yi. Ɛne sɛ bɛduru nnipa a wɔn mo nye wɔ Nyankopɔn nnie no nkyɛn. Na mewɔ gyidie paa sɛ wɔn mo ayɛ mfomso afiri sɛ adwene a wɔn mo adwene no ɛnyɛ adwene paa sɛ wɔbɛka sɛ wɔ Nyankopɔn ni hɔ. Wɔ Nyankopɔn te ase. Twerɛ Kronkron mu no wɔn a ɛkeka sɛ wɔ Nyankopɔn ni hɔ no yɛ agyegyentwi anaasɛ nkwasiafoɔ. Yɛnkenkan Psalms 53 verse 1. Agyegyentwi so no n'akoma mu sɛ wɔ Nyankopɔn bi ni hɔ. Wasae na wɔyɛ amumɔyɛde a wɔkyire. Obiara ni hɔ a wɔyɛ papa. Wɔn a wɔkeka sɛ wɔ Nyankopɔn biara ni hɔ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron sɛ na wɔyɛ agyegyentwie. Wɔyɛ nkwasiafoɔ. Wɔn ni ntiaseɛ. Wɔn ni nhunumu.
Wanom enni nimdeɛ mapa. Wamu enni nteteeɛ papa. Ɛwɔ sɛ wo no wonni nteteeɛ papa. Na sɛ wonni mu nyansasɛm biara ka. Wobɛka sɛ Nyankopɔn ni wɔnyɛ Nyankopɔn ni. Na mmom wɔ nipa a ɔhwehwɛ nokorɛ. Na sɛ impo wɔnsua sukuu mu nimdeɛ koraa ana wɔnkɔ sukuu wɔnkɔ university biara pɛn koraa no a nipa bi saa no a wɔde n'adwene di dwuma no ɛne kwan sɛ wɔka sɛ Onyankopɔn ni hɔ. Ɛwɔ sɛ Twerɛ Kronkron mu no yɛwɔ adanseɛ bebree wɔ nokwasɛm mu, abakɔsɛm mu, abɔdɛm nyansapɛ mu. Yɛwɔ noma pie di ho adanseɛ sɛ mpa Onyankopɔn ɛte ase. Yɛnom ne nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛte ase. Yɛnom ne nneɛma a yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛtɔ nsa afrɛ mo na maka yɛn ho ama yɛasese ɛyɛ hwehwɛmu. Na yɛtumi anam Nyankopɔn ne nsɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu so ahunu. Mama yɛnsua nimdeɛ ɛyɛ nkwaseasɛm sɛ wɔbɛka sɛ Onyankopɔn ni hɔ. Na nyansa wɔ mu sɛ yɛbɛdwene sɛ Onyankopɔn a wɔbɔɔ yɛn no te ase. Mene da so ne sɛ mobu mfu. Na saa nkwasea kekan wode hwɛ toto ho anyɛ yie sɛ ɔmobɛka sɛ Onyankopɔn ni hɔ. Ɛwɔ nkurɔfoɔ dwendwene sɛ nipa firi no ne nkaa tie mu. Ɛyɛ gyimie mmorosoɔ. Medeɛ me ne wɔn nyɛ adwene da sɛ me firi adoe na kaa tie mu. Deɛ di kan yɛhwɛ nipa binom anim ɔmo anim nsa adoe anaasɛ kaa tia. Ɔmo anim sɛ pɔnkɔ anim. Nti wobɛyɛ no aka sɛ nipa firi adoe anaasɛ kaa tie mu. Asa yɛhwɛ yɛn su a ɛne nkaatia ne ɛnoe deɛ a ɛtumi ma da sɛ nipa firi noe ne nkaatie mu. Abɔdɛm nyansapɛ kwan so no sɛ nipa firi noe ne nkaatie mu a adan na sɛ wonya akoma yadeɛ yɛtumi nya adoe akoma ma nipa. Da abɔdɛm nyansapɛ de suafoɔ keka ne sɛ nipa firi noe ne nkaatie mu sɛ yɛ nokora adan na nipa nya akoma yadeɛ yɛnkɔyi adoe na akaatie adeɛ mfa mmɛhyɛ hɔ. Sɛ wɔsa nka yɛ nyinaa yɛnya ɛyɛ awɔ mu ahyɛnsodeɛ korɔ ɛwɔ ɛnoe anaasɛ nkaatie mu. Nanso biribi saa ntaa nsi. Ɛfiri sɛ wɔn a wɔnye Onyankopɔn ɛnni a wɔsi nipa firi noe ne akaatie mu no adan na sɛ wɔn nya akoma yadeɛ a yɛn ɔmo nkɔgye adoe na akaatie adeɛ ɛmfa nhyɛ wɔn bo na ɔmo pɛ nipa deɛ. Nti ɛyɛ ne wuo ne nkwasea keka sɛ ɔbɛka sɛ nipa firi noe ne nkaatie mu. Sɛ deɛ Twerɛ Kronkron no seɛ no sɛ yɛgye Onyankopɔn di a asɛ nipa firi fam dɔte ma yɛnkenkan Genesis 2:7. Na Awurade Nyankopɔn de fam dɔte anwene wɔ nipa na wohu nkwa home gu ne hwene mu. Na wɔ nipa bɛyɛ wɔ kra te asefoɔ. Na Awurade Nyankopɔn de fam dɔte anwene wɔ nipa na wohu nkwa home gu ne hwene mu. Na wɔ nipa yɛ wɔ kra te asefoɔ. Nti nipa deɛ Onyankopɔn no wa mu no wɔbɔɔ no firi fam dɔte yi mu. Yɛn mfiri noe mu. Ɛmfiri noe anaasɛ akaatie mu. Yɛmfiri ɛyɛ mmoawa nketenkete bi te sɛ kokontibaa anaasɛ mmoawa de yadeɛ ba a wɔn a wɔnye Nyankopɔn ni na ekeka. Sɛ nipa firi bacteria anaasɛ virus anaasɛ mmoa mu. Na wɔn a wɔnye Onyankopɔn ni no wɔn sɛ saa bacteria no bɛdane nkwa ɛna nipa dane ɛyɛ te sɛ apɔpɔ bibire ɛna nipa firi konkontibaa mu na wɔn nyini yaa na ɛbɛdane nipa ɛna wɔn dane fish ɛna wɔn dane yɛdane ntatea ɛno na wɔfrɛ no sɛ evolution.
kapem say enipa dane ya na wadane nkatia wadane na wadane nkatia na wadane nipa enya dambo na omo kyerɛkyerɛ nneɛma a wɔn ni nyinasoɔ biara ma saa nkyerɛkyerɛ omo kyerɛkyerɛ na mo ni nyinasoɔ biara sɛ wɔhwɛ ɛfam hwehwɛmu mu a ɛne tete nneɛma aka a uhunu biribiara a ɛkyɛ sɛ nipa wɔ podua deɛ ɔmo frɛ ne sɛ biribi ayera biribiara nyira a yɛwɔ nipa ne nkaatia ntɛm sɛ ɛyɛ honam fam deɛ o anaasɛ awo mu ahyɛnsodeɛ mu deɛ biribi saa ni hɔ ɛwɛ sɛ DNA no ɛyɛ awo mu ahyɛnsodeɛ no ɛyɛ adanseɛ kɛseɛ kyerɛ sɛ nipa mfiri nwene ne nkaatia mu DNA anaasɛ awo mu ahyɛnsodeɛ no ɛka yɛ nipadua akɔ aho bi ɛno ne yɛfrɛ no sɛ blueprint ɛno na yɛnyɛ firi awofoɔ nkyɛn saa awo mu ahyɛnsodeɛ no ɛyɛ awofoɔ mu na efiri ɛne yɛde ma yɛ mma ɛfiri sɛ ɔbaa ne ɔbarima ne ho nsuo ne ɔbaa ne kosua ɛna ɛfra na sɛ ɛfra a ɛna ɛbɔ abɔfra nti awofoɔ no mu biara ɛde wɔn ahyɛnsodeɛ gya abɔfra no mu na sɛ awofoɔ no etia abɔfra mbɛwo no no nso etia na sɛ awofoɔ no wedeɛ yɛ kɔkɔɔ a abɔfra mbɛwo no no nso ɛyɛ kɔkɔɔ sɛ awofoɔ no ani esan a abɔfra mbɛwo no nso ani bɛyɛ san na sɛ abɔdɛm nyansapɛ de suafoɔ ka sɛ nipa firi no ne nkaatie mu that's why de tinya wo nipa bi mu no ɔhwɛ wɔn mu manim sɛ pɔnkɔ yɛnim nyina na Twerɛ Kronkron bu ne sɛ yɛ nkwaseadeɛ ɛbɛtɔ ɔgyegye ntwi anaasɛ wɔkwaseɛ sɛ na akoma mu sɛ Nyankopɔn ni hɔ na sɛ wɔ Nyankopɔn ni hɔ na ɛbɔ wiase ɛbɛyɛ ne yɛtumi abɔ biribi abrɛ abɔdeɛ bi ɔbɔ adeɛ biara ni hɔ saa big bang nkyerɛkyerɛ no ɔmo sɛ biribi na ɛpaeɛ na ɛbɔ nsoroma ɔsrane owia na biribi bɛsi dɛn na apae abrɛ nye obi na ɛhyɛ aseɛ bawunu sɛ wɔka sɛ biribi pae a hwan na ma no pae na obi a wama no apae no mama yɛn kenkan Genesis 1:1 efiti ase Onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase efiti ase Onyankopɔn abɔ ɔsoro ne asase asase yɛn na wɔ Hebrew ne Greek Twerɛ Kronkron mu efiti ase Onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase yɛde kan bɔ ɔsoro mpo sɛ ɔbɛyɛ hwehwɛmu a ɔsoro anyini si ne asase awesɛ yɛsɛ ɔsoro adi mfe bɛboro 13 billion years ɛna asase adi 14 billion years onuaba alu sɛ ɛbɛyɛ mu hwehwɛmu a ɔsoro adi mfie 13.77 billion years ɛna asase abɔdɔm nyansapɛ de suafoɔ ne sɛ adi 4.5 billion years nti Twerɛ nsɛm adi kan mu no ɛmo nsɛm ɛyɛ nokorɛ fiti aseɛ no Onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase kyerɛ sɛ asase enyini yɛ ɔsoro enyini si ne asase te sɛ nsoroma mmoa no ahodoɔ anaasɛ galaxy na asase deɛ ɔde wɔn mfie toto wɔ soro ntɛmu a ɔsoro enyini si ne asase bebree ɛyɛ ne abɔdɔm nyansapɛ de suafoɔ adi ho adanseɛ ɔsoro enyini si ne asase mfirinhyia bɛboro apɛpɛpɛm nwɔtwe ɛyɛ ade yɛtene sɛ ɔbɛyɛ Twerɛ Kronkron mu hwehwɛmu
Yeremne nneɛma a ɛwɔ so yɛte aseɛ sɛ nipa. Abrabɔ yi mu no, anigye wɔ ha yi. Ɛnɛpa a yɛbɛtumi ayɛ ama yɛn nyɔnko nipa ne Nyankopɔn asase mu na ɛwɔ. Na mahwehwɛ mu no mahunu sɛ Twerɛ Kronkron no ayɛ nwoma a ɛka nokorɛ. Ɛyɛ ade a obi a wɔnye Nyankopɔn nnie biara bɛtumi abɔ atu waguo. Ɔma yɛnhyɛ aseɛ brother Daniel. Ane ɔma yɛnkɔ India. Brother Mark Anthony Ko. Ɔne yɛ hɔhoa wɔ hɔ no. Indiafoɔ mo nto aso ma yɛn. Na mawie Awurade mmara nsɛm no tiɛ na asubɔ nkyerɛkyerɛ no tie. Mayɛ bɔne anaa sɛ menya mmɔ asu. Onuaba deɛ di kan. Gyidie anaasɛ nyamesom ɛyɛ ade a yɛntwentwɛne so anaa yɛntu nhyɛ da. Na sɛ woanya tie Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ no bi deɛ a ɛne ɛwɔ sɛ wogye atum. Yɛne deɛ Twerɛ Kronkron no ka no wɔ Acts chapter 13 verse 46 to 47. Asomafoɔ nnwumati dumiɛnsa nkyɛmu aduanan nsia. Na Paul ne Barnaba de nam teɛ mu kaa sɛ ɛwɔ sɛ anka wɔka Nyankopɔn asɛm kyerɛ mo kane. Na ɛsiane no sɛ musu mu twene na mobu mo ho sɛ momfata nkwagyeɛ yi. Hwɛ, yɛda ne kɔ amanaman no nkyɛn. Na saa na Awurade nso wahyɛ yɛn sɛ bɛde mo wasi hɔ sɛ amanaman kanea. Ma yɛn nkwagyeɛ akɔ akɔdu asase ano. Na amanamanmufoɔ no tee yɛn no, wɔn ani gyee. Na wɔhyɛ Awurade nsɛm no animuonyam. Na dodoɔ a wɔayi wɔn ama daa nkwa no agye dii. Na Awurade nsɛm no agyinaeɛ wɔ mu no nyinaa mu. Amanamanmufoɔ tee Nyankopɔn asɛm no, wɔn ani gyee. Wɔn a yɛyi wɔn ama daa nkwa nyinaa gye diiɛ. Ɛda a wɔn teeɛ no, anabere a wɔn teeɛ no, wɔn de anigye agye Nyankopɔn asɛm no. Ang salita ng Diyos pagkarinig. Kasi ganun talaga ang gusto ng Diyos eh. Pag narinig mo, matanggap mo. Basahin natin ang 3. Ngunit kayo'y mangagpangaralan sa isa't isa araw-araw. Ngayon, baka papagmatigasin ang samantala ang kanyang tinig. Huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng Hebrews 13 verse 15. Sa sɛ wɔn a wɔtie Paul no, abere a wɔn mo tee nkyerɛkyerɛ no, wɔn ani gyee. Wɔn gyee asɛm no, na wɔn gye Nyankopɔn nsɛm no diiɛ. Nyankopɔn no mmara nsɛm no sɛ mote n'ani a mompere mo akoma. Onuaba yi ne deɛ ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu. Ɛnyɛ sɛ bia yɛyere wo sɛ fa subɔ mu. Mbom yɛka Nyankopɔn ne nsɛm akyerɛ mo sɛ mote Nyankopɔn ne a monyɛ nkyerɛkyerɛ no. Sɛ wɔtie nokorɛ na sɛ wɔhunu sɛ yɛn ɛyɛ nokorɛ, yɛn tene yɛn wɔ Twerɛ Kronkron mu a ɛne ɛwɔ sɛ wɔgye. Ɛfisɛ sɛ wɔanyɛ a ɛwɔ sunsunsansoɔ. Twerɛ Kronkron ka no wɔ Mabusɛm eti baako nkyɛmu aduonu nan. Proverbs 1 verse 24. Sɛ mafrɛ na moka me, matene me nsɛm na wobi mfa nyɛ hwee. Na moto mafutuo nyinaa twene. Na mekasa kyerɛ no mompenti. Nanso mɛsrɛ mo amane mu. Ma ho popo wɔbɛba no mɛyi mu wahi. Verse 27. Na sɛ ma ho popo wɔba sɛ aprana na mo amane ba sɛ ahum, ahohia ne ahokyerɛ ba mo so a ɛno na wɔbɛfrɛ me na mɛre ɛnyɛ so. Wɔbɛhwehwɛ me nhema na wɔre nhunu me.
sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi Esane se wotiri nimdiye na wampɛ Awurade suro. ang Diyos, dapat sumagot tayo. Kasi pag hindi natin Sɛ Onyankopɔn frɛ yɛn a, ɛwɔ sɛ yɛgye so. Ɛfisɛ sɛ yɛanyɛ so a, Onyankopɔn no sɛ mafrɛ na mɔka me. Matene me nsa na obi mfa nyɛ hwee. Mo amu na mafutuo nyinaa moto twene. Na mɛkasa kyerɛ mo mpenti. Mɛnso mɛsrɛ mo amanneɛ mu. Mo ahopopo bɛba no mɛyi mo ahi. Sɛ ɛho ba mo so a mobɛhwehwɛ memere ɛnyɛ so. Yɛne sunsanso a ɛbɛba wo so sɛ woahunu Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ nokorɛ na wonyɛ. Sɛ wote Nyankopɔn asɛm a ɛtene no a, ɛmpofiri mu ara ɛwɔ sɛ wogyeɛ. Ɛmfa wo ne dako ne dɔnko a woteyɛ. sapagkat sinasabi niya Pama yɛn kenkan 2 Corinthians 6 verse 2. at sa araw ng Na wɔka sɛ, ɛberɛ a ɛsɛ mu na matie wo, nkwagyeɛ da mu na maboa wo. narito ngayon ang araw Hwɛ, ɛnɛ ne adom berɛ. Hwɛ, ɛnɛ ne nkwagyeɛ da. Anuanom, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛsa bɛtumi aka wɔ Nyankopɔn ne nkwagyeɛ ne wɔ Nyankopɔn adom no. Sɛ wɔ Nyankopɔn frɛ yɛn a, ɔse hwɛ, ɛnɛ ne adom berɛ, ɛnɛ ne nkwagyeɛ da. Ɛntwentwɛn so. Na so nyɛ sɛ mɛyere wo, ɛnyɛ sɛ mɛhyɛ wo sɛ kyenkyena akyi abra bɛka asafo yi ho. Na nyinaa wɔ wo nsɛm, ebi a wɔ botaeɛ nti a watie asubɔ nkyerɛkyerɛ no awie so, wonya mmɔ asuo. Twerɛ Kronkron mu no, asubɔ yɛ adeɛ a wohia ma wɔ gyidi ni. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhohoro yɛn bɔne na watumi ahyɛ abrabɔ foforɔ ase. Asubɔ ɛte sɛ nsakyerɛeɛ anamontuo, yɛbɔ wo foforɔ, yɛnwono foforɔ. Twerɛ Kronkron frɛ ne sɛ awo foforɔ yɛ. Kyerɛ sɛ woba abɛhyɛ abrabɔ foforɔ ase. Wobɛhyɛ abrabɔ foforɔ ase wɔ abrabɔ yi mu. Kane nneɛma dadaa no, nneɛma bɔne no yɛbɛgyae yɔ. Yɛbɛhyɛ aseɛ asom Nyankopɔn. Yɛnni bɔne bio, yɛnyɛ yɛnni awu bio, yɛnyɛ atenka bɔne, adwene bɔne ntia yɛn yɔnko nnipa, abufuo, ɔtane, akayɔ, rentena yɛakoma mu bio. Wobɛnya adwene foforɔ ɛwɔ abrabɔ mu. Na yɛn bɛhyɛ aseɛ wɔ asubɔ mu. Nti wɔasɛmmisa no sɛ ɛyɛ bɔne sɛ wonya mmɔ asu yɛ anaa? Pama wo te ne Yakobo nyi wɔ ano ɛ. Yɛn kenkan James 4:17. Onuaba. Ɛnti deɛ wɔnim papayɛ na ɔnyɛ no, ɛyɛ bɔne ma no. Yɛn ne Nyankopɔn asɛm no anoyie ma wo. Nti deɛ wɔnim papayɛ na wɔnyɛ no, wote aseɛ, wonim sɛdeɛ wɔte ne Yakobo kaeɛ no. Nti deɛ wɔnim papayɛ na wɔnyɛ no, ɛyɛ bɔne ma no. Saa bɔne no ɛbɛnyini anyini na adɔɔso. Ɛbɛboaboa ano anaasɛ ɛbɛtaataa so. Da biara a onyɛ papa a wonim wo no, woyɛ bɔne. Sɛ wonim ade papa na sɛ wonyɛ a, ɛyɛ bɔne ma wo. Akyɛ me sɛ meka yɛ akyerɛ wo na so yɛn ne ma no yɛ ma wo nsɛmmisa. Onuabarima ne da so ne sɛ wate aseɛ. Meda ase, Nyankopɔn hyira me nso meda ase. Afei ma yɛnkɔ Kaizen City. Yɛne yɛ hɔhoɔ a ɛwɔ hɔ no. Na ɛwɔ hɔ kwan sɛ yɛbɔ mpaeɛ ma awufuo anaa? Onua yɛmmɔ mpaeɛ mma funu. Wopa bɔ mpaeɛ ma obi a wawu, wontumi nsesa ne hyɛ berɛ da. Yɛrɛ deɛ Romanfoɔ ne mpo nnwom ne ka. Ɔmo sɛ biribiara ni hɔ a wobɛtumi ayɛ afa wo funu no ho anaa wo nipadua a awuo ho. Na esiane sɛ yɛnwono firi fam dɔteɛ mu nti, ɛnyɛ wo ho a mmɔbɔ abere a wankora hwee, abere a yɛwɔ nkwa ne home no,
na yɛda so te aseɛ no siesie wo ho ntɛm siesie nneɛma a ɛho hia a ɛde mfasoɔ bɛbrɛ wo ɛno nti sɛ onipa bi wu a hwee ne hɔ a wobɛtumi ayɛ ama nipa ne nipadua a awu ana wobɛtumi ayɛ ama ne funu mama yɛnkenka no wɔsɛnkafoɔ nwoma ti nkron nkyɛmu du Ecclesiastes 9:10 biribiara a wɔn nsa bɛka sɛ wɔbɛyɛ no fa w'ahoɔden yɛ na adwuma ne adwene ne nimdeɛ ni asamando a wɔrekoro no sɛ nipa wu a hwee ne hɔ a wobɛtumi ayɛ bio na sɛ mpo wobɔ 40 days mpaeɛ awia ne anadwo wopa mo mfa nsɔre ahodoɔ hyehyɛ so mommɔ mpaeɛ mfita anɔpa nkɔpem anadwo wotumi sesa nipa ne hyɛ berɛ nti berɛ a wote aseɛ no na som Nyankopɔn adentira ɛfiri sɛ wonya wu a asamando yɛnsom Nyankopɔn wɔ hɔ na mesom ni asamando ateemmuda no da etwa toɔ no ɔkwan bɛ na bɛfa so abu nipa atɛn mama yɛnkenkan adiisɛm eti aduonu nkyɛmu dumienu Revelation 20:12 na mehunu awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina hewa no anim na wɔbuebue nwoma mu na wɔbue nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma no mu na wɔnam nsɛm a wɔtwa no nwoma no mu so bubuu awufoɔ atɛn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ ɛbɛbu wɔ nipa atɛn sɛdeɛ deɛ wayɛ no teɛ ɔbrɛ a wobɔɔyɛ no ɛso ne ɛbɛgyina bu watɛn ɛna sɛ wonya wu pɛ wode wo nnwuma aba na awieyɛ enti deɛ ɛbɛtwerɛ gu nkwa nwoma no mu a ɛbɛgyina so bu watɛn no yɛ nneɛma ɛbrɛ a wote aseɛ woyɔɔyɛ ɛno ne adeɛ bɛgyina so bu watɛn te sɛ nipa bi wu na mobɔ mpaeɛ ma no bɔ mpaeɛ ma no da biara na sɛ moyɛ asɔre ma no afe biara mokɔ naase asɔre kɔbɔ mpaeɛ ma sɛ nipa no sɛ ne Nyankopɔn fa ne kra nsi eyi a woboa ɛnyɛ adwuma ɛresɛ asamando bribe ni hɔ wotumi nkotua sika sɛ Nyankopɔn fa ne nkɔ heaven bɔne no wodi wu yi a ɛso akatua na obenya ɛti nipa bra a wote aseɛ no wɔ bra a wobɛbɔ no sɛ wu a ɔpa ma yɛnkɔ wɔ naase asɔre afe mu nyinaa ɛnsesa Nyankopɔn adwene sɛ nipa wu ne yɛkɔ naase asɔre kɔbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn fa ne kra nsi yɛnya nokorɛ ɛnyɛ adwuma ɛbrɛ a wote aseɛ no na woyɛ papa a ɛno na wobɛnya baabi papa ma wo kra wodi bɔne a ɛna wobɛnya soa so tweɛ nti ɛbrɛ a wote aseɛ no na wopɛ sɛ wo kra nya baabi papa a ɛneɛ ɛwɔ sɛ wosom Nyankopɔn adwoɔ da woyɛ mma asɛm ɛbena da wonom wokɔnom nsa boro ukuo da wokɔbɔ kyakya yɛwɔ da woboro wo yere wode adeɛ kyi bi a bɔne nko a fie da wokɔbɔ kyakya no mu no bɔne mɛmene da wosan kɔdi bɔne kwese da dɔ kɔgyina sɔrɔ dɛm to ayɛ nnwom esi cross adwo da no wasan kɔtoa ne bɔne so wodi nkwasi asɛm saa na ade wu a wopa ma yɛnkɔ wɔ naase asɔre afe mu nyina Nyankopɔn adwene sesa da ɛmfa ho ne mpa yɛ ahia bɛbɔ ama wo ɛmfa ho ne naase asɔre do a yɛbɛyɛ ama wo ɔbra a wobɔɔ yɛ ne so ne yɛbɛgyina nti deɛ asɔfo ne kɛsɛ yɛmmɔ mpa yɛ ma na Nyankopɔn fa ne kra nsi owudi ni no owu a wopa yɛ naase asɔre afe mu Nyankopɔn adwene sesa ɔsɛ mehunu awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina hewa no w'anim wɔbuebue nwoma mu ɛnti akatolикfoɔ nwene ka sɛ wɔambɔ bra papa bia na wu a ho mmɔbɔ sɛ nti onua ɛbrɛ a wote aseɛ no ɛna wɔde bɛhyehyɛ wo fapem ma wo nkwagyeɛ anaa wo daakye ɛbrɛ a wote aseɛ na wotumi home no ɛbrɛ a wote aseɛ na wotumi kɔba no yɛ papa bɔ bra pa na abrɛ na wobɛnya baabi pa ama wo kra ɛnyɛ naase asɔre a wu bɛkɔ akɔyɛ ama wo funu afei asɛmmisa no sɛ wo nipa wu a hemfa no wɔkoro ɔma yɛmmisa Nyankopɔn yɛnkenka na Ecclesiastes 12:7 na dɔte asane akɔ asase mu sɛdeɛ ɛteɛ kane no na honhom asane akɔ wɔ Nyankopɔn wɔde maayɛ no nkyɛn dɔteɛ no bɛsane akɔ ne dɔteɛ mu yɛ nipadua wei dɔteɛ siesie ne ɛbɛporo ɛbɛda ne dɔteɛ na afei nkwa home na wɔ Nyankopɔn hu gu nipa hwenem no ɛbɛsane akɔ wɔ Nyankopɔn nkyɛn
Nti ateemmuda no, we nipadua no, Onyankopɔn bɛka atoa mu bio ama na yɛ mu a, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi akɔ akɔhyia w'atemmuo. Yɛbɛnya ne yɛn, ɔma yɛnkenkan Ezekiel nwoma ɛtiɛde asanson nkyɛmu nan, Ezekiel 37 verse 4. Ɛwɔ ka kyerɛ me sɛ, hyɛ nnompe yi ho nkɔm. Ɛwɔ ka kyerɛ na ka kyerɛ wɔn sɛ, mo nnompe a mo ho akokwa, montie Awurade. Na sɛ Awurade ka kyerɛ nnompe yi nie, hwɛ, mɛma ahome aba mo mu na moanya nkwa. Na mede ntini bɛsosɔ mo mu, na mede nam agu mo so, na mede wode akata mo ho, na mede home ahyɛ mo mu, na moanya nkwa, na moahunu sɛ mene Awurade. Yɛn nipadua no aporo no na atete apansam no, nnompe no nyinaa mpo Onyankopɔn bɛsen aka ne nyinaa toatoa mu. Ɔsɛ mede ntini bɛsosɔ mo mu, na mede nam agu mo so, na mede wode akata mo ho, na mede ahome ahyɛ mo mu, na moanya nkwa. Mahunu sɛ mene Awurade. Ateemmuda no, wo nipadua no aporo no yɛsie yɛ na aporo Onyankopɔn bɛka atoato mu ateemmuda wakɔ akɔgye wakatua. Yɛde deɛ nnwom no mpo ka. Na wo nnwom a wobɔ, ɔbra a wobɔ no, yɛbɛtwerɛ no nyinaa gu hɔ. Nnipa nyinaa bɛnyane. Nnipa a wuyɛ asase so nyinaa bɛnyane ateemmuda no. Na sɛ yɛn nnompe apora tete koraa no a, yɛbɛsan akeka ne nyinaa sisi mu bio. Na akwaa biara ni hɔ a ɛbɛyera. Yɛn nnompe no, Onyankopɔn bɛsan akeka atoatoa mu bio. Wobɛnyane ateemmuda. Afei deɛ na ɛbɛsie akra nyinaa ɛbɛhyɛne wɔ nipadua mu maako maako. Yɛbɛboaboa wɔn ano sɛ ɛyɛ anigyeɛ mu o anaasɛ asotwe mu. Yosefat subɔ nhwɛm yɛbɛhyɛ ne totorobɛnto na yɛnyane nnipa nyinaa, na abɔfoɔ no afrɛ. Na deɛ ɔbɛka ne sɛ, monyane mu awufoɔ, na mommra a mɛgyina atemmu adwa kɛseɛ no anim. Deɛ ɔboro nnipa nyinaa soɔ no, ɔtwɛde yɛ mpɔn Onyankopɔn no. Saa nsɛm yi awieyɛ ɛyɛ atemmuo. Ɛnti sɛ wobi wu a asa awieyɛ ane no. Sɛ sɛ ɛyɛ sukuu mu no, wowie sukuu a wawie. Ɛda yɛ wɔ atemmuda no yɛ wo sɔhwɛ da wobɛtwerɛ sɔhwɛ no. Ebi a wobɛtumi atwa. Ɛna sɛ woantwa nso na woreeyɛ nso a woama wobɛhunu. Anuanom, ansa na saa da no bɛba no, siesie wo ho ansa na wawu. Ɛfiri sɛ wowu a, wotumi nkɔyɛ papa bia wɔ asamando hɔ. Ateemmuda no, atemmu adwa n'anim na wo nipadua no bɛkɔ akɔgyina. Ɛti anuanom, nipa wu a ho hia sɛ yɛsɛ kɔbɔ mpaeɛ mafunu ne yɛkɔ naase asɔre sɛ yɛkɔbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn fa ne kra nsɛ wotumi nya hwee ɛma nipa no berɛ a wawuo. Ɛberɛ a wɔte asɛm mu na bɔ mpaeɛ ma no wɔwu a, wopa ma yɛnkɔyɛ naase asɔre mfi apem. Nyankopɔn adwene sesa da ma wobrɛ agu kwa. Ɔma yɛnkɔ ba bɛfoforɔ ma ne da sɔ sɛ wate ase wɔ Onuabarima. Ɔma yɛnkɔ Masbate City. Ani aseda ka Nyankopɔn brother Daniel. Yɛhohoɔ no a wɔha ne onua. Na sadeɛ twerɛnsɛm kronkron no ɛɛseɛ no, deɛ ɔbɔɔ ɔsoro ne asase no ɛyɛ Awurade Nyankopɔn. Masɛmmisa ne sɛ, ɛberɛ a na wɔsoro ne asase nya maayɛ no, na wɔ Nyankopɔn na wɔte hemfa? Ɛno ne masɛmmisa. Bebisa saa nsɛmmisa yi, ɛberɛ a Onyankopɔn bɔɔ ɔsoro ne asase na ɔwɔ hemfa? Bebisa nsɛmmisa, mabisa asɔfo bebree na ɔmantumi anyima no. Ɛberɛ a Onyankopɔn ɔbɔ ɔsoro ne asase na ɔte hene? Yɛnkenkan mabusa metin wɔ twinkyɛm aduonu mmienu, Proverbs 8 verse 22. Awurade wɔ me de firi n'adwuma se, na nnwuma firi teteete no mu adi kan. Ɔde me si hɔ firi tetenterede,
Prefitiasie ansa na asase reba. Ɔde me si hɔ firi tetenterede. Na ebunu ni hɔ no na wawo me. Esutura ba nsuo pii ni hɔ na me wɔ hɔ. Wanya mfa mepɔ nsisi hɔ na nkokoɔ nya ma yɛ no wawo me. Onya nyɛ asase ni wuram ne wiase futuro no. Na osiesie wɔ soro no na me wɔ hɔ. Berɛ wotwa abunu ani kɔntɔnkron no. Verse 28. Ɔde mununkum sensa na soro pintin na ebunu mu nsuo ani wapae denden. Otwa apohye na nsuo ntra na wɔde asase fapem to hɔ no. Verse 30. Na me wɔ ne nkyɛn sɛ na dwumfoɔ panin na meyɛ n'adɔdeɛ daadaa na m'ani gye n'anim berɛ nyinaa mu. Verse 31. Na m'ani gye ne wiase asase so na m'ani ka wɔ nipa mma mu. Ansa na Onyankopɔn bɛbɔ ɔsoro ne asase yi yɛte so yi. Na ɔwɔ ne tenabea. Na Onyankopɔn te ne wiase asase so. Twerɛ Kronkron no ɛfrɛ ne sɛ ne wiase asase so. Na m'ani gye ne wiase asase so. Proverbs 8:31. Ɔsɛ na m'ani gye ne wiase asase so. Na Awurade wɔ ɔno anasase. Twerɛ Kronkron no sɛ Awurade wo me de firi n'adwuma ase. Proverbs 8:22. Awurade wo me de firi n'adwuma ase firi tetenterede. Awurade Yesu Kristo a ɔyɛ Nyankopɔn nyansa no wɔkasa afa wɔn ho ne wɔ Nyankopɔn wɔ se. Ɛbɛrɛ Awurade bɔɔ so na me wɔ hɔ. Proverbs 8:31. Ɔsɛ na m'ani gye ne wiase asase so. Na m'ani gye ne wiase asase so. Enti wɔ Nyankopɔn na ɔwɔ asase bi wɔ hɔ no ma wɔte so wɔ. Ansa na ɔbɛbɔ wɔ soro ne asase a yɛn ne yɛte so yi. Ansa na ɔbɛbɔ wɔ soro ne asase na wɔ Nyankopɔn wɔ no ara n'asase ne wiase a no wɔte mu. Enti anuanom yɛn mo yɛ nsɛm a efiri Nyankopɔn nyansa no nkyɛn. Deɛ wɔkasa wɔ ha yi wɔ mabusɛm etim wɔtwe nkyɛmu aduonu mmienu ne yɛ Nyankopɔn nyansa. Na saa Nyankopɔn nyansa no sɛdeɛ ɔsomafoɔ Paul di ho adanse ne yɛ Awurade Yesu Kristo. Ɔma yɛn kenkan 1 Corinthians 2:6 kɔpem 8. Nanso yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ wɔn a wɔdi mu. Na ɛnyɛ nyansa a ɛnyɛ wiase deɛ na ɛnyɛ wiase atumfo wɔbɛyi wɔn ho no deɛ. Mmom yɛka Nyankopɔn nyansa ho ntasɛm mu. Nyansa wɔde sie a wɔ Nyankopɔn de to hɔ maa yɛn anim onyam ansa na wɔrehwɛ wiase aseɛ. Verse 8. Deɛ wiase yi atumfo mu biara hunu na sɛ wɔhunu yɛ a anka wɔn anim onyam wura no wɔsɛ nnua mu. Ɛno ne no ɔsomafoɔ Paul ɛrekasa afa nyansa bi ho. Ɔse saa nyansa yi nyɛ wiase nyansa sɛdeɛ Paul ɔseɛ no. 1 Corinthians 2:6. Nanso yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ wɔn a wɔdi mu. Na ɛyɛ nyansa nyɛ wiase deɛ na ɛnyɛ wiase atumfoɔ a wɔbɛyi wɔn ho no deɛ. Enti yɛnkyerɛ sɛ nyansa wɔkasa wɔ Proverbs 8:22 no ɛyɛ Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn ba no. Ɔno ne agya no na ɛteɛ. Efiri bere a ne yɛbɔ wiase. Ɔne agya no na ɛwɔ hɔ. Ansa na bɛbɔ wɔ soro ne asase na ɔmo te hene. Na wɔn te Nyankopɔn wiase asase so. Proverbs 8:31. Ɔsɛ na m'ani gye ne wiase asase so. Ɔsɛ na m'ani gye ne wiase asase so. Wɔ Nyankopɔn ɔwɔ ɔno ara ne wiase asase. Ɛyɛ sonuku firi yɛn yɛ deɛ yɛte so yi. Ɛhɔ no na wɔne ne ba no teɛ. Ansa no yɛba bɛbɔ wɔ soro ne asase a yɛyɛte mu. Ɔma yɛn kenkan adanseɛ foforɔ nso. Saa Nyankopɔn wiase a no wɔte mu no. Adanseɛ foforɔ bɛyɛ ne kyerɛ yɛn kenkan John 17:24. Ase agya mepɛ sɛ wɔn a wɔde wɔn ama me no faako a me wɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim onyam a wɔmaa me no
Every say what do me ansa na wo hye wiase ase. Ansa na ye be hye wiase ye timu ase no one ye gya no te dada no mo te ba bi dada. Egya no wo ba no one mo te one mo wiase ase so ansa na ye be hye ye na ase a ye timu yi no ase. Ti sa ba be na Nyankopɔn te ye fra won Nyankopɔn ni wiase ase. Afa me gire say what ya so Onuabarima. Oma yenko Palawan our Quezon City. Masa misane say nkwagyeɛ onipa nkwagyeɛ egina asɔre dodo obekɔ ene Nyankopɔn fia dodo obekɔ ne Nyankopɔn asɛm dodo obetie so ana da metie Nyankopɔn asɛm so menkɔ asɔre metumi nkɔ mpaebɔ motaya ahodoɔ nti na so mepɛsɛ menya nkwagyeɛ onua nkwagyeɛ ne sɛ wobɛyɛ setia ma Nyankopɔn ne mmara nsɛm nyina yɛn ɛwɔ Korintofoɔ nwoma di kan ne mu 1 Corinthians 15 verse 1 anuanom afei mere kae mo asɛmpa a mekaa mo na mo gyeeɛ enso na mo gyina mu enso verse 2 na afei wɔnam so gye mo nkwa no na mo so mo den sɛdeɛ mekaa mo asɛmpa no a anyɛ saa deɛ na mo agye adi kwa onua yɛ nkwagyeɛ ɛne egyina Nyankopɔn asɛm a yɛde bɛyɛ adwuma so Nyankopɔn nsɛm a somafoɔ no ka kyerɛ yɛn no yɛde bɛyɛ adwuma a Twerɛ Kronkron sɛ asɛmpa meka kyerɛ mo no sɛ mokuta mu den a ɛno na wɔnam so gye mo nkwa enti nkwagye wo hɔ yi ɛwɔ asɛmpa no sɛtie mu sɛ wogye asɛmpa no na wode yɛ adwuma wonantim wode bɔ bra hɔnom na wobɛnya nkwagyeɛ megye sɛ wate ase Onuaba asɛmpa no nkyerɛkyerɛ awɔ hɔ ma Kristofoɔ sɛ wɔbɛhyia mu na wasom Nyankopɔn yɛnkenka no Hebrews 10:25 amoma yɛnya yɛho nhyiamu sɛdeɛ ebinom yɛ no na mmom yɛtutu yɛho fo berɛ dodoɔ a muhunu sɛ ɛda no rebɛn isa sa mga utos ng mga aral ng Diyos yung pagkakatipon ng mmaransɛm no mu baako Awurade Yesu Kristo ne mmaransɛm no mu baako ne sɛ Akristofoɔ ɛbɛhyiam saa na Akristofoɔ teɛ nti sɛ wopɛ sɛ wonya nkwa a ɛka Nyankopɔn asɛm no ho ɛka Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ se yɛyɛ ho mennim wo botaeɛ nti a wontumi ɛnkɔ nhyiamu ase anaa baabi a yɛbɔ mpaeɛ nanso ɛka ho bi ɛka Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no ho bi yɛpɛ sɛ yɛnya nkwa na sɛ wobɛtumi akɔ a wobɛyɛ wabɔ kwan bi a yɛsɛtia ma Nyankopɔn na afei sɛ ɛberɛ bi ba waba abrɛwa ana waba akɔkora wayɛ mmerɛ wontumi nante a Onyankopɔn bɛte ase ama wo na mmom sɛ wowɔ ahoɔdene na akwanya no wɔ hɔnom a moma yɛnyɛ sɛtie ma wɔ Nyankopɔn ansa na berɛ a w'ahoɔdene so bɛte na sɛ ɛberɛ ne ba na so waba abrɛwa na akɔkora na wontumi nya hwɛ bio a Nyankopɔn bɛte wase gyere sɛ wate ase wɔ Onuaba ɛda wase bebree afei mama yɛnkɔ Tagum City ang magtatanong po ay si Brother Ponciano Entese, isang miyembro ng Iglesia ni Kristo. Ila ba ang tinuod ni Dios? O ang ikaduha na kong pangutana, kinsa bagyo ang tinuod nga nagtukod sa iglesia? Kanalang. Salamat sa iyo kapatid na Ponciano, no? Unang-una, yung tanong Onuya daw wase pila ba ang tinuod na Diyos? yedi kay Ba ang tunay na Diyos? Alam mo kapatid, ang Diyos ay isang kapangyarihan na hindi mo mabibilang ng bilang ng tao. na ebe no bisa sɛ Nyame nya ahodoɔ sɛn na wɔ na Nyankopɔn dodoɔ sɛn na wɔ hɔ wɔ Nyankopɔn Ang bilang ng Diyos ay ɛyɛ otwedeɛ mpɔn sɛdeɛ yɛyɛ nipa yɛse kan na yɛsono kufiri Nyankopɔn no kwan a ɔfa so kan hindi mo ɛna sɛdeɛ Nyankopɔn kan no yɛsono kufiri nipa deɛ awesɛ Nyankopɔn ho homokora wontumi nkan awesɛ wɔ Nyankopɔn no wɔni awie yɛ wɔni ano buo unaccountable. ade a ɛni ano buo no wontumi We nsusu finite
Adeɛ ni anu buo no utimi nkan. Ye nipa ye de ye wa anu buo ya no ye wa na wie ye. Nti wo a wo wa wie ye no utimi nkan adeɛ ni awie ye. Adeɛ ni awie ye wo a wo ye nipa wo wa wie ye no utibeti de no wa kan adeɛ a eni awie ye. Ye nipa ye wa ya wie ye. Ya wa ya ho odene mpampan so aduru. Ye ntimi enkan Onyankopɔn na woni awie ye. Utimi susu Nyankopɔn na woni awie ye. Onyankopɔn nya obi a obɛkan no aka ne sɛ 1 2 3 4 no da utimi nkan Nyankopɔn. Ye ne de Awurade Yesu Kristo kan ye. Na ɛsono Onyankopɔn akenkan na ɛsono nipa de. Kristo kan ye wɔ Matthew 19 verse 5. Ɛna wɔka sɛ ye nti na ɔbarima bɛgya agya ne ɛna na ɔde ne ho akɔbata ne yere ho. Na wɔn baanu abɛyɛ honam koro. Enti na wɔn na so nyɛ baanu bio. Na mmom wɔyɛ honam koro. Enti deɛ Onyankopɔn de yɛbɔ mu no ɛma wɔ nipa biara ntete mu. Ɔmotɔmo hwɛ kwan Nyankopɔn fa so kan adeɛ. Ɛmo hyɛ ne nso a adeɛ Nyankopɔn aka bɔ mu no wɔkan ne saa adeɛ baako. Bɛyɛnkan ne bio Matthew 19:5. Ɛna wɔka sɛ ye nti na ɔbarima bɛgya n'agya ne ɛna de ne ho akɔbata ne yere ho na wɔn baanu ayɛ honam koro. Enti na wɔn na so nyɛ baanu bio na mmom wɔyɛ honam koro. Enti deɛ Onyankopɔn de yɛabɔ mu ne ma wɔ nipa biara ntete mu. Yung mag-asawa, ang bilang ng Diyos doon, isa lang Isa kalawas. Nyankopɔn ɛkan awarefoɔ kunu no wɔyere sɛ nipa baako. Ɔkan wɔn sɛ nipadua baako. Etu besi dan no wakan wɔn ɛwɔ nipa kwan so. Nipa kwan so de nipa na ɛbɛkan ɔmɛka so ɔmo yɛ mmienu. Na so Nyankopɔn de wɔkan a ɔsɛ ɔmo yɛ baako. Nti ɛsono sɛ de nipa kan ɛna ɛsono sɛ de Nyankopɔn so kan na adeɛ. Nipa bebree betumi ayɛ nipa baako wɔ Nyankopɔn ani so. Yɛnkenkan Romans 12 verse 5. Sara na enso ye na ye bebree no ye nipadua koro Kristo mu na ye nyina ye ho akwa maako. Mesaya ne kasa mo se Sara enso na ye bebree no ye nipadua koro ana nipadua baako Kristo mu na ye nyina ye ho akwa maako. Kahit marami tayo, isa lang ang bilang ng Kristo de ang katunayan. Ɛwɔ mo se ye dɔɔso. Na so ye nipa baako pɛ ɛwɔ Nyankopɔn ani so. No kwasɛm no ye. Yɛne de watwa no wɔ Galatians 3:27. Galatifoɔ timi yɛn san kyɛm aduonu nson. Ɛfiri sɛ momo dodoɔ a wabɔ mo aso Kristo mu no mafira Yesu. Yudani ana Helani ni hɔ, akoa na ɔde hye ni hɔ, ɔbarima na wɔbaa ni hɔ bio. Ɛfiri sɛ mo nyinaa yɛ baako. Besaya no kasɛm no Galatians 3:28. Ase na Yudani ni hɔ, ana Helani ni hɔ, akoa na wɔde hye ni hɔ bio. Ɔbarima na wɔbaa ni hɔ bio. Ɛfiri sɛ mo nyinaa yɛ baako. Kristo Yesu mu. Onyankopɔn ani so deɛ. Na sɛ moyɛ nipa bebree, ana moyɛ apepem kora no a Nyankopɔn bɔ mu sɛ nipa baako. Yɛne de mɛpɛ sɛ mɛka wɔ nua, ɛsono sɛnea wɔ Nyankopɔn kan, ɛna ɛsono sɛ de nipa so kan. Na sɛ de Nyankopɔn akenkan de bɛdi dwuma de Kristo kan yɛ nie. John 10 verse 30. Raa ne ngoma ti du nkyɛm aduasa. Mene maagya yɛ baako. Mahunu. Nti wobɛsi dan no wakan wɔn sɛ wɔyɛ mmienu abra wɔyɛ baako. Ɔsɛ mene maagya yɛ baako. Yɛyɛ baako. Ne sɛ nti Judafoɔ no bu fuu no. Abra Kristo kan sɛ mene maagya yɛ baako no. Judafoɔ no bu fuu no. Ɛkyerɛ sɛn adɛti na Judafoɔ no bu fuu yɛyɛ ntoa so. John 10:31. Ɛna Judafoɔ no tasatase aboɔ sɛ wɔrebesi no aboɔ. Na Yesu bua sɛ wɔn sɛ enyuma papi na mayɛ makyerɛ mo afirim agya no nkyɛn. Emu deɛ wɔhe nti na morisi me aboɔ yi. Verse 33. Ɛna Yudafoɔ no bua no sɛ ɛnyɛ nyuma pa nti na yɛrebesi w'aboɔ na bususɛm ntira. Ɛwɛ sɛ wo a woyɛ wɔ nipa no
yɛ wo ho sɛ Onyankopɔn. Deɛ Kristo pa kyerɛ ne sɛ John 10:30 ɔsɛ me ne m'agya yɛ baako. Yudafoɔ no ante n'ase. Deɛ wɔpɛ sɛ wɔka ne sɛ sɛdeɛ agya no yɛ Nyankopɔn no ɔno nso yɛ Nyankopɔn. Nanso wɔnkaa sɛ wɔno koro yɛ ne agya no. Ɛna Yudafoɔ no ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ nnwuma pa nti na yɛasi w'aboɔ na mmom abususɛm ntira ɛfiri sɛ wo a woyɛ wɔ nipa no yɛ wɔ ho sɛ wɔ Nyankopɔn. Ɛberɛ a Kristo kaa sɛ me ne m'agya yɛ baako no, I and my father are one no kyerɛ sɛn ɔpapa yɛ Nyankopɔn ɛne ɔno nso yɛ deɛ bɛn ɔyɛ nipa bi ɔno nso yɛ Nyankopɔn. Nti onuabarima wasɛm bisa no sɛ nyame dodoɔ sɛn na wɔ hɔ ana Nyankopɔn dodoɔ sɛn na wɔ hɔ. Wobɛsi dɛn no wakan Nyankopɔn wɔ nipa akaneɛ kwan so. Wobɛyɛ dɛn no watumi akan adeɛ ni awie yɛ abere a wo no wɔ awie yɛ. Wɔ Nyankopɔn tumi deɛ ɛboro yɛn deɛ so sɛ wobɛkan Nyankopɔn na so wobɛbu Nyankopɔn ano. Nyankopɔn na meyɛ mma yɛ wontumi mmu ano. Ɛni yɛ hoɔden no mu sɛ yɛbɛsusu ana bɛkan wɔ Nyankopɔn na meyɛ su. Ɛfiri sɛ ɛyɛ adeɛ ni awie yɛ na yɛn no yɛwɔ awie yɛ. Nkuntambuo ne nsusuyɛ biara ne wɔbɛtumi adi dwuma wɔ Nyankopɔn so. Ɛfiri sɛ yɛn no yɛwɔ awie yɛ Nyankopɔn ni awie yɛ. Nti wɔn a wɔkenkan sɛ yɛwɔ Nyankopɔn baako pɛ ɛde sɛ yɛwɔ Nyankopɔn baako pɛ deɛ ne Kristo yɛ nipa dɛsɛ ne ma sɛ misa me wɔ ma mmɔnie. Sɛ Nyankopɔn baako pɛ na wɔ hɔ na wɔn Kronkron yɛ deɛ baade. Wɔn Kronkron no so yɛ Nyankopɔn ni bi anaa. Wɔn Kronkron no so yɛ Nyankopɔn anaa. Nyankopɔn honhom no ɔno wɔnka Nyankopɔn ho bi. Wɔn Kronkron no so ofiri Nyankopɔn mu ɔyɛ nipa dɛsɛ ni. Wɔn sɛ Nyankopɔn baako pɛ na wɔ hɔ na wɔn Kronkron yɛ deɛ baade. Ɔyɛ daabo anaa so ɔyɛ deɛ baade. Ɔyɛ nipa na so ɔyɛ honhom. Ɔyɛ honhom afiri sɛ wɔfiri Nyankopɔn mu. Aso wɔfiri Nyankopɔn mu deɛ wɔn Kronkron si yɛ Nyankopɔn. Ebinom sɛ Yesu Kristo ɔnyɛ Nyankopɔn afiri sɛ yɛwo no etwa ne twetia onyini yɛ yɛkum no owi. Daabi ɔnyɛ nipa ɔda adi wɔ honam fam. Ɔma yɛn kenkan 1 Timothy 3:16. Timothy nwoma di kan etimi ensa nkyɛmu du nsia. Na deɛ wɔpa mu ka sɛ ɛso ne onyamesom pa ahu ntasɛm no Onyankopɔn yi ne ho adi honam mu wɔbu no atɛn honhom mu wɔyi ne ho kyerɛ abɔfoɔ wɔkaa ne ho asɛm amanaman mu wɔgye no di wiase wɔfa no kɔ soro animuonyam Yesu Kristo ne nyame yɛ tebiam no wɔyɛ Nyankopɔn Twerɛ Kronkron sɛ Onyankopɔn yi ne ho adi honam mu Yesu Kristo nyɛ nipa da sɛ ne wɔyɛ Nyankopɔn ɔyɛ Nyankopɔn na wɔda ne ho adi wɔ honam fam. Na ɛgya Nyankopɔn so ɔno wɔda ne ho adi wɔ honam fam na daabi ɛgya Nyankopɔn na ne ho adi honam fam da ɛyɛ ne ba no na da ne ho adi wɔ honam fam. Enti Yesu Kristo ɔyɛ wɔ Nyankopɔn na wɔyi ne ho adi honam mu a wɔbu no bem honhom mu wɔyi ne ho kyerɛ abɔfoɔ wɔkaa ne ho asɛm amanaman mu wɔgye no di wiase wɔfa no kɔɔ soro anim wɔ nyam mu no ɛyɛ Kristo a wiase gye no di yɛ wɔfa no kɔɔ soro. Wiase gye no di yɛ wɔgye no ana wɔfa no kɔɔ soro anim wɔ nyam mu. Onuabarima Ponhyiado yɛgye di sɛ Onyankopɔn yɛntumi nkan no nanso Kristo ne agya no wɔn mmienu nyinaa yɛ Nyankopɔn. Honhom Kronkron no firi Nyankopɔn mu nti wɔn Kronkron bɛka sɛ ɔno nso yɛ Nyankopɔn anaa. Ɔyɛ Nyankopɔn honhom ɔka Nyankopɔn nti ɔno nso yɛ deɛ ɔnyɛ Nyankopɔn no bi. Na sɛ wɔn Kronkron nso yɛ Nyankopɔn na Nyankopɔn ahen na wɔ hɔ obetumi akan anaa. Deɛ di kan yɛ agya no ɛyɛ wɔn Kronkron bɛka sɛ yɛ mmienu daabi. Nipa nkuntambuo wotumi fa ne dwuma wɔ anum so ɛfiri sɛ yɛntumi nkan Nyankopɔn. Nyankopɔn wɔn Kronkron nso yɛ Nyankopɔn Kristo nso yɛ Nyankopɔn. Atoro nyame nipa yɛ deɛ betumi akan deɛ bebree kwa. Nanso wɔtwɛde yɛ mpɔ no wontumi nkan no. Enti Nyankopɔn ahen na wɔtwerɛ Kronkron no mu ana nyame ahen na wɔtwerɛ Kronkron deɛ nipa so ne deɛ bebree. Ɛbɛm no kora Nyankopɔn no deɛ wontumi nkan no. Wontumi mmu n'ano. Ɔyɛ baako. Ɔmo yɛ baako. Asɛ asɛm abusua.
Yakasa abusua ɛyɛ asɛm baako po. Na so wokɔ abusua no mu a yɛwɔ agya yɛwɔ nna yɛwɔ mma na naanom bahu no. Na so ɔmo dɔɔso na so yɛbu ɔmo sɛ adeɛ baako. Ɛwɔ sɛ wokɔ Hebrew kasa mu a Elohim ɛyɛ dodoɔ ka bɛ Elohim kyerɛ sɛ Nyankopɔn bɛboro baako. Elowa kyerɛ sɛ Nyankopɔn baako. Elohim kyerɛ sɛ Nyankopɔn bɛboro baako. Elohim ɛyɛ Eloha dodoɔ ka bia. Eloha kyerɛ sɛ Nyankopɔn baako pɛ. Elohim kyerɛ sɛ Nyankopɔn bɛboro baako. Te saa Elohim no ɛgya ne wɔm bi, ɔba ne wɔm bi, ɔhom kronkron ne wɔm bi, ɛna ɛyɛ Elohim. Kyerɛ sɛ Nyankopɔn na ɔbɛboro baako na ɛyɛ din Elohim. Yɛka sɛ yɛkyerɛ mu awie adeɛ bɛsa yɛ ne. Ɛbrɛ ne so na so megye di sɛ wanya adwene bi afa deɛ mɛpa akyerɛ no. Ɛwɔ mo sɛ bia mɛka no Tagalog kasa mu deɛ. Ɔma yɛnkɔ Apalit Pampanga, Onuabarima atɔ bias. Pampanga fɔ mo ntoa so ma yɛ ne yɛn. Asedanka Nyankopɔn hɔhɔ bɛbisa ne nsɛmmisa no Onuaba Desert Vow Onuaba toa so ma yɛ ne. Ma nsɛmmisa ne sɛ Mercy dan na wɔtane ne abufo wɔ ma kumum no mayi ato atwene. Ɛpɛ sɛ mɛba asafo yi mu bi. Na so asɛ biribi isi me kwan. Onuaba wonim. Abufuo ne wɔtane anu aduro yɛ ɔdɔ. Sɛ yɛsua sɛ bɛdɔ yɛ atamfo a wɔtane bɛfiri wɔ kuma mu. Wonim kwan bɛtumi afa so adɔ wɔtamfo a hwan na wontumi nɔ no. Wobɛtumi adɔ maame adɔ papa. Adɔ wo nuanom. Ɛbɛyɛ mmira ma wobɛtumi adɔ bi biara sɛ wonim sɛ deɛ sɛ dɔ wɔtamfo koraa. Yɛnkenkan Matthew 5:44. Na me deɛ mesem sɛ mo nam wɔtamfoɔ na mommɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔtaa mo. Monhyira wɔn a wɔdome mo. Na monyɛ wɔn a wɔtaa mo ne papa. Ɛyɛ Kristo mmara nsɛm sɛ wɔbɛdɔ wɔtamfo. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wabufuo no bɛyera. Ɛfiri sɛ deɛ di kan nipa bi atane ne tamfo. Obi a ne nya adwene biara yɛ ne tamfo. Ɔmo sɔre tia wɔn. Obi a ne gyidi yɛ ne tamfo. Ɔmo tane wɔn. He said the baby bufo when the pomun be free horn on who are doing your dog. Oh, da, one tanenipa. Obi, I would don't know one tanen, win kirino. When you are tanning or Wakuma Mutia will be, I would don't know. Nasa Ubufun a crown I am ready to be no bufun a jay. The Motemo Honomosi, I bona bufun a co. Every so what tanny be ready more kumamu. That's all what Tana Wakuma more do be ready to be some who quite a bit my first you what Tanya free Wakuma more. Kristo Mama Yesia said better in a town for Mokra. As Yesia said better in a town for Moa. A buffon what Tani Biaran to Nawakuma Mobile. Mama Yankin can Ephesians 4 verse 30. Ephesians 4 1990 Mediasa. Namo ho Nyankopɔn hon Kronkron wade no asomo ano ama wagye da no re. Verse 31. Mama wonyi yaudie nyina ne kokobone ne abufuo ne anokurokuro ne abususem ene bone panyina emfiri mu. Na momma moyem enye yie na enhwehwe mo emema mo ho momfa nkyekya mo ho sɛde wo Nyankopɔn nam Kristo so de kyɛ mo no. Para maalis yung mga yon, sabi ng Diyos, lahat ng kapaitan. Na sɛde ɛbɛyi saa no mɛyɛ firi mu no wo Nyankopɔn sɛ ma wonyi anoyie akokobɔne abufuo ɔtane akayo kokobɔ anokurokuro nyina moma yɛnyi firi mu ne bɔne pɛ nyinaa. Na moma mo yɛ mu nyɛ yie mo na yɛ mu yɛ di na mo yɛ mu hyehyɛ mo mema mo ho mo mfa nkyekya mo ho kyerɛ sɛ yɛbɛdodɔ yɛ ho obɛda yɛ mu yɛ di akyerɛ wo nyɔnko nipa obɛyi wɔtane yɛ abufuo ne adwene bɔne yɛ firi w'adwene mu atia wo nyɔnko nipa sɛ woyi firi wo mu a wobɛyɛ nipa papa yɛ ne ma no yɛ me wɔma wo wɔso pɛ sɛ ɔbɛka asafo yi ho nanso asɛ biribi isi wo kwan onuaba wonim yɛwɔ tumi mmienu pɛ na wɔ wiase Nyankopɔn tumi na bɔnsam deɛ ane Nyankopɔn tumi yɛ kɛseɛ ɛresɛ wɔno no ɔyɛ otwede yɛ mpɔn na sɛ wɔne Nyankopɔn bɛtu na mo na bɛdi Nyankopɔn akyi a wobɛdi bɔnsam so nkunim mama yɛnkenkan James 4 verse 7 Momra mo ho ase ɛma wɔ Nyankopɔn mo isi bɔnsam kwan na obɛdwane afiri mo nkyɛn ade a ɛsi wo kwan yɛ bɔnsam
ɛyɛ bonsam pɛ na obetumi asi nipa kwan sɛ ma ne nyɛ papa ana ma ne nyɛ setie ma wɔ Nyankopɔn nanso sɛ ɛbrɛ yɛ ho ase ma wɔ Nyankopɔn a na sɛ ne Nyankopɔn betu anamɔ ne ebedi Nyankopɔn akyi a wɔ Nyankopɔn yɛ wɔtwɛdeɛ mpɔn ɔbɛboa ma watumi ako atia bonsam deɛ wɔsi wɔ kwan no na watumi atwe apini wɔ Nyankopɔn badada na mama yɛn nsa nkan ne bio ɔsɛ nti momfa mo ho nhyɛ wɔ Nyankopɔn ase Mama Muhammad nisi ɔbonsam kwan no obedwane afiri mo nkyɛn twepini wɔ Nyankopɔn no Nyankopɔn so bɛbɛn wo yi wɔtane ne akayo ne ahoɔyɛ afiri wakoma mu mo ne bɔne yɛfoɔ mo mɛn wɔ Nyankopɔn no ɔbɛbɛn mo mo horo mo nsa mo ne bɔne yɛfoɔ amonte mo akoma mu mo adwene yɛ ntanta James 4:8 yifiri mu ɔtane no yifiri wakoma mu akaya no yifiri wakoma wɔ nua sɛ ɔde ɔtane hyɛ wakoma ma wo na wo sɛe wo ho abufuo ne atane ɛhyɛ wo mu a wo sɛe wo ho wa mu na wodi wo ho awu ɛfisa atane ne akayo ɛsɛe nipadua no ɛbɛsɛ wa mu nipadua ɛfisa yɛwɔ nipadua no akwa bi wɔ yɛn mu a sɛ wo deɛ ɔtane ne akayo hyɛ wakoma betumi de susaso bɔne brɛ wapɔmudene wɔ nipa akayo no wɔtane ne abufuo na akoma mu no ɛnkyɛ ɔbɛyade Adamase, Mama Yanko Singapore and brother Robert Navoa, and a young Hohua, as a Dan Kenyan Copon, brother Daniel and brother Eli. Yahoa Haino, Oko Catholic Casafo, brother Amado. Masemi say, Maria, Yesu Kristo, which in a dear warrior, your braben or boy, now Cabana Maria Fast we. Onia Ansana Kristo bewu wa semia na so no Yesu Kristo ehye ni suania wo pe na asempa asomafo ne nyinaa mu no na Yesu Kristo pe Yohane asamsin wo mu nyinaa Oma yen kenkan John 19:25 Yohane ngomati du nkunchemadu nunum enti asrafo no na yenum enso na Yesu ne nuya ba Maria Cleopa yere no mo gina na Yesu hunu ne na ne wosuani a wodono no se wogina ho no o se ne na se oba hwe wo bani verse 27 afe wo se wosuani no se hwe wo nanie na every don ara mu no wosuani no de no ko ono ara ne fie Efria senua ne so na Yohane afa Maria ko ne fie ofa Yesu mame eko wo no ara ne fie ma ne kotena ne nkyɛn every says abra na Joseph awu abra ye asane bebo Kristo asenum na Joseph awu dada Twerɛ Kronkron no mu no enye eye owu hu asɛm nyina na ye twete sɛ Joseph kwan ofa so ye Maria yere no Maria kunu no ano Yesu papa no okwan wafa so ye yantwere ho asem da so asana Kristo bewu wa senua ne so wo no o hye ne suani Yohane se onfa wo maame ohwe wo maame nti efiri saa abre no Yohane afa Maria ko no ara ne fie kire sen se Yohane anti asenka Yohane ewu a ade no beka tene se onfa wo maame nko ne fie na se Joseph etiasia ade nanka Yesu besnya ka se Joseph Maria nkotena Yohane fie Tabra na Joseph wawu esane se okunu awu ntina Maria ye okunafo ntino ne ba peni ne so ba bewu ene wode ne hye ne suani ne nsa enti efiri sa abre no ofa no ko ne fie nti Maria ebre okotena Yohane fie na wo ye de eben no ne yesuafo ne bombompa ya suafo na bompa ya nkyere no yankenkan Acts chapter 1 verse 13 asomafo nyumati ba ko nkyemudum yensa na woduru ho no wokọ abansoro dan mu ehọ na Petro ne Yohane ne Yakobo ne Andrea Filipo ne Toma Bartolomeo ne Mateo Alfio ba Yakobo ne Simon Zelote ne Yakobo ba Yuda tie na yenum nyina de yakoma kura mpaebom ara wone emma no ne Maria Yesu ne nuanom enti Maria
ebra Yesu wi ebra be no obo ye mpaye na no ne asuafo ne bo nti ebra Maria kwatena Yohane nkyɛn no omo nyina wɔ fie ba ko mo bɔ mpaye John Acts chapter 1 verse 14 asi yenum nyina de yakoma kurokura mpaye bomu wane ema no ne Maria Yesu ne na ne Yesu ne nuanom omo ka mo maame ho ema omo bɔ mpaye eni Twerɛ Kronkron mo fa ba bia rasa asomafo ne bɔ mpaye kyerɛ Maria omo nyina bɔ mpaye kyerɛ Onyankopɔn enti Maria ebra ne ba ne wuye no Yesu wuye kyerɛ bra wo bɔ ye nie okotena wo suani Yohane nkyɛn ena da omo kuta mpaye bomu enti wo kwan bɛn na Maria fa so wuye yantwerɛ enwo Twerɛ Kronkron mu enti enkyerɛkyerɛ na Romanfo kyerɛkyerɛ sɛ Maria wuye no wɔde ne pedua honam ne mogya na kɔ soro ɛyɛ ntoro kɛseɛ Maria ampa wo wuye every say ye Yesu ama nipa so bewu prɛko pɛ enu akyire no bokwa kohyia atemmu Maria yamfa ne honam ne honam ne ndompe ne mogya nkɔ soro Maria ewuye ɛwɔ m sɛ suafo na ntwerɛ kwan Maria fa so wuye de nanso de betumi asie nie Maria ewuye ne mmerɛ wabere mu ana sɛ bia wɔko aba Jerusalem ne mu na ɔfa so wuye ɔresɛbra Yesu Kristo frokɔ soro no akyiri bɛyɛ mfrinhyɛ de asa miɛnsa Awurade ne wu akyiri nti mfrinhyɛ de asa mfrinhyɛ de ɔso Awurade wu akyiri na Roman asrafo no bɛsɛ Jerusalem nti saa bɛ na Kristofo bebree no ekunkum wɔn ebi na Maria ka ho bi ana sɛ ebi ɔko na nsa na ɔko no baba kora no wuye ebisa no waba aberewa nanso yantwerɛ no Twerɛ Kronkron mu sɛ ye ne kwan Maria fa so wuye ti sɛ wo wuo Joseph kwan ɔfa so wuye yantwerɛ Maria kwan ɔfa so wuye yantwerɛ Petro kwan ɔfa so wuye yantwerɛ asomafo no mu bi wɔ no kwan ɔfa so wuye yantwerɛ na sɛ ɔkwan yɛ onipa fa so wuye wɔ Twerɛ Kronkron yɛ ka sɛ yɛ twerɛ Twerɛ Kronkron yɛ bɔ kɛhyɛ na yɛ asoa wo ɛbɛyɛ kakraka ɛbɛyɛ bebree ɛne da so no sɛ wɔte ase ɛbɛda ase Nyankopɔn ɛnka mo nyina ho ɔma yɛmfrɛ baako bio a otwa to mfiri yɛn studio ha yi ayɛ Miss Peach Barones pagising ko sa umaga at saka pag kaneno matulog sɛ mesɔre firi me nam mebɔ mpaeɛ mekɔda nso mebɔ mpaeɛ ɛyɛ meda Awurade ase sɛ wɔahyira me wɔ abrabɔ pa okunu pa abusua papa a manya pero dumating po yung araw na mewɔ onua bi nso ada wɔka me ho na ɛberɛ bi baeɛ a kapatid ko me nua baa no gye me kunu firi me nsam hindi ko na po alam ngayon kung bakit lahat ng pinasalamatan ko kinuha. Ngayon po hindi ko alam kung paano manalangin kasi na ɛberɛ bi baeɛ a me nua no wuiɛ Breba me nua ne wuiɛ me kunu nso wuiɛ nti Nyankopɔn na da bia me da na sɛ wɔma me wɔ kunu pɔ ma me wɔ nua pa na wagye wɔ mu afiri me nsam no nti na ma sɛ da no ayɛ kwa na Alam mo kapatid, siguro mararamdaman Onua ba wenim ang damdamin ni ebi a wɔbɛnya tenkan nung kuhanin sɛ da bia da Nyankopɔn sɛ wɔma wɔ kunu pa ana wɔma wɔ abusua papa na sɛ ɛberɛ bi baeɛ a wo kunu a woda Nyankopɔn ase sɛ wɔde nama no awu wo nua baa no nso a woda Nyankopɔn ase sɛ wɔde nama wɔ no awu ebi a wɔbɛtem Joseph Maria ase ebisɛ berɛ a Joseph wugya Maria no ɔno nso bɛdi yaw ewie akyi ne ba panin no a ɔgyegye n'ani no nso yɛabɔ n'asɛm nuyɛ mu ama no awu atenka bɛ na nka ɔbɛnya Maria bɛsu ampa yɛnkenkan nanso ɔde yɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ onipa tenene ne wu a botaeɛ ne ye ɔma yɛnkenkan Isaiah 57 verse 1 ɔtenene ne yera na obiara mfa nhyɛ n'akoma mu ɔfa mmarima pɔkɔ na obiara nti aseɛ sɛ bɔne a ɛbɛba no anim na wɔyi ɔtenene ne firi koro onuaba sɛ nnipa no yi ɔtenene ni na wɔwu a deɛ nti a wɔwu yɛ ne sɛ Onyankopɔn ɛgye no afiri bɔne bi a ɛbɛba ma ne nkwagye abɔ no wɔ no mu Onyankopɔn tumi hunu ne yɛbɛsi daakye Onyankopɔn no de yɛbɛsi awieɛ Onyankopɔn bɛtumi ehunu sɛ bɔne bi bɛba bɛto wɔ nipa yi ma ne nkwagye abɔ no a ɔbɛgye ne nkwa sɛ wodɔ obi a ɔma no mmerɛ wodɔ obi a woma bɔne nto no n'abrabɔ mu Nyankopɔn dɔ saa nipa no nti ɔbɛyi no afiri bɔne a ɛbɛba no mu Isaiah 57 verse 1 Twerɛ Kronkron no sɛ wɔtene ne yera na obiara mfa nhyɛ n'akoma mu ɔfa mmarima pɔkɔ
na obiara nte aseɛ sɛ bɔne yɛ bɛba no anim na wɔyi tene n'ani no firi koro ebi a wukunu Nyankopɔn afa no afiri wo nkyɛn kɔ ebi a na bɔne bi bɛba ma onya dankwa deɛ nti abi a wo nua baa no nso a wɔpɛ n'asɛm no nso wuyɛ no ebi a na ɔmo yɛ ne papa panti no ebi a na bɔne bi bɛba ama ɔmo nkwagye abɔ wɔn nti Nyankopɔn ama wɔn kɔ ɔmo ahomegye mu no onua baa adeɛ baako nso a wɔse agye tum wɔ yɛabrɛ abɔ mu ne sɛ owuo wɔ hɔ mɔmma enya saa adwene sɛ nipa ngu ɛyɛ deɛ nipa bɛwu yɛn kenkan Hebrews 9:27 sɛdeɛ da hɔ ma nipa sɛ wɔbɛwu prɛko na ɛno akyiri atemmuo bɛba no onua baa nipa wuo deɛ ɛyɛ adeɛ yɛyi ato hɔ wɔn kasa mu kora wo nipadua yɛ adanseɛ sɛ ɛbere bɛba yɛ bɛwu kane na wo deɛ yɛ motoo kane na wo gyina so na wo deɛ yɛ motoo ɛnɛ deɛ watwintwam bo wo ba abere wa na akɔkora na wɔapɔ ne wɔapɔ so yɛ wɔ ya wo nkotodwe yɛ wɔ ya yɛn mpo ba wo nka yɛ sɛ wabɛn awieyɛ no ɛno yɛ wɔ Nyankopɔn ne dɔ ma yɛn yɛn hyɛ ase firi bere Adam ne Hawa yɛ bɔne no ɛbere bɔne bɔnsam ba wiase no bɔnsam ɛnɛma nipa bere ɛtɔ da nipa yade te sɛ wowɔ sasaboro a na sɛ wɔangu a na sɛ wɔbɛtena ase mfirinhyia apem wode sasaboro yi bɛtena ase saa mfie apem a wɔapɔ ne wɔapɔ so wo dwonku nyinaa bɛyɛ wɔ yɛwɔbɛbrɛ nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn mɛma wɔakɔ w'ahomegye mu na wayi wo afiri yawodie nyinaa mu no ɔbɛgye wo nkwa ama wɔakɔ akɔgye w'ahome na sɛ ɛno nkyerɛ sɛ wonni anidasoɔ bio awieyɛ ne nsaeɛ ateemmuda na awufoɔ nyinaa bɛnyane ɛna sɛ wobɔ ɔbratenene wɔ Nyankopɔn anim a ɔbɛma wo daa nkwa Tito nwoma ati baako nkyɛmu mmienu Titus 1:2 daa nkwa ne da soɔ so nkwa a wɔ Nyankopɔn a wɔnni ato no de fi teteete hyɛɛ bɔ wɔ Nyankopɔn ahyɛ no bɔ ɛno ne yɛ awerɛ kyekyere ɛno ne yɛ ne da soɔ sɛ yɛwɔ wɔ asase so mpo a yɛwɔ daa nkwa bi wɔ hɔ na saa daa nkwa no ne Nyankopɔn bɔhyɛ a ɔhyɛ to hɔ ma yɛn ne nkwa papa a yɛnim no asase so ɛwɔ ka no wɔ Revelation 21:4 ɛwɔ saa daa nkwa no mu na nepa nko a na ɔbɛpepa wo n'aniwa mu ne suo nyinaa na owuo yi ni hɔ bio na awerɛhoɔ ne wɔsu ne yaw biara ni hɔ bio ɛwɔ sɛ kane nneɔma no watwam na daa nkwa mu no ɛyɛ adeɛ a ɛbɛsie wɔ Nyankopɔn bɛpepa yɛ n'aniwa mu ne suo nyinaa esu ni hɔ bio awerɛhoɔ ni hɔ bio biribiara nhyɛ wɔ abufuo bio korɔmfoɔ biara ni hɔ asisifoɔ ni hɔ ɔtorofoɔ biara ni hɔ obi bu mfu owuo ni hɔ bio awerɛhoɔ ne su yawdie apinisie amanehunu biara ni hɔ sɛdeɛ Nyankopɔn wɔ asɛm no ɔseɛ no ɛwɔ sɛ kane nneɔma no atwam nti sɛ na yɛwu a woma ɔka ɛyɛ ahomegye mu kɛkɛ na ɛyɛ koro kɔpem sɛ yɛbɛkɔ akɔhyia Nyankopɔn watemmu adwa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a animuonyam a wɔ Nyankopɔn wasiesie ama wɔn a wɔdɔ no wɔ no atumi ada adi ama yɛn nti wɔ nua baa deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo nie mɛma ɔwerɛ ho pii mmoro so ɛni awerɛhoɔ ma ne mmoro so ma ne nyɛ wo suban sɛ mɛma ne nyɛ wo suban sɛ ɛnsɛ sɛ ɔsan kɔbɔ mpaeɛ da Awurade ase a wadɔfoɔ bɛsen awu onua mɛnwene saa wonim wu a wo kunu ne wo nua baa no awuo no Nyankopɔn ma mu na wɔ sɛ woda no aseɛ ade nkyira ɛfiri sɛ hwee ne wa yɛbɛtumi ayɛ wontumi nsi Nyankopɔn kwan sɛ Nyankopɔn kura tirimɔpɔ pa bi ma wo ne wo kunu a ɔbɛgye ne nkwa afiri ne nsɛm ɛfiri sɛ yɛwɔ akunu binom wɔ hɔnom a ɔmo di bɔne ɛfiri sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo wu wɔkyerɛ ɔmo di bɔne mpo deɛ wotiri yɛ wo kunu a wɔdɔ no ne wu kyerɛ sɛ ɛnyɛ ade bɔne bi na esi ɔmo a wɔde mu ebinom mpo bɔ mpa sɛ ne kunu wu ɛfiri sɛ wɔnyɛ nti sɛ wo kunu ɛte ase na wodɔ no ansa na wɔbɛwuo wo nua no wodɔ wɔ nansa na wɔbɛwuo na woanyɛ adwene bɔne biara ntia wɔ nti owuo deɛ
ɛyɛ Onyankopɔn na kwan a wɔfa so ma nipa gye na home na aka wutirim sɛ wodɔ wo kunu wodɔ wo nuanom ammɔ no kwaadu wɔ asɛmneabea ebinom wɔ no mobɔ ɔmo ankasa nuanom kwaadu awarefoɔ koraa ko ntɔkwa ɔmo bobɔ mo ho tuo ɛborɔborɔ wɔn ho yɛwɔ nom abinom wɔ no ma Onyankopɔn yɛ no yɛabrabɔ ma yɛnte aseɛ prɛko pɛ nanso wakyire no wɔbɛte aseɛ hunu sɛ mpa Onyankopɔn ayɛ biribi papa bi wɔ yɛabrabɔ mu ama yɛne ɔno na w'anim ade nyinaa ebia na biribi bɔne bi bɛto wo kunu daakye ɛno nti wama ne kɔ na ho megye mu no ɛne wo nua baa no nti yɛwɔ dankwa mu anidasoɔ wɔ nua baa nti ma wɔba mu eni awerɛhoɔ mmoro so na menyae sɛ wobɛda wɔ Onyankopɔn ase ɛre sɛ yɛ mmara nsɛm ɔma yɛnkenkan 1 Thessalonians 5:18 monna ase ade nyinaa mu na yɛn ne deɛ wɔ Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho etwa sɛ ampa yɛda wɔ Onyankopɔn ase ɛfiri sɛ yɛde wɔ Onyankopɔn aka ade nyinaa mu yɛn nkwa ɛne deɛ wɔn abrabɔ mu nyinara yɛde wɔ Onyankopɔn aka wɔ yɛn mu nti ehia sɛ yɛda no aseɛ mene da so no sɛ wo nua ba pechi wate aseɛ na srɛ sɛ mene da so no sɛ Onyankopɔn nsi mi bɛma wɔ awerɛkyekyere yɛda wɔ ase bebree Brother Eli ɛma wakɔ aba yɛda mo ase na anuanom ebio sɛsiɛ no yɛde dwumadie ne banawie yɛ Tete Atempɔn Wiase Nyinaa Twerɛ Kronkron Adesua ne mu nsɛmmisa mmara na sɛ Twerɛ Kronkron ntoma ho pa yɛne mfra yɛde frɛ nyɔnko nipa mama yɛntoa so ntie dwumadie no wɔ radio so ne TV so wɔ Tete Atempɔn dwumadie no so wɔ nkɔmmɔdi afidie so yɛne yɛ nuanom a yɛfiri Members Church of God International asafo na bio yɛda Awurade ase sɛ wama yɛ na akwanya pa foforɔ a ɛnɛ de wɔde adom yɛn ama yɛtumi de Wiase Nyinaa Twerɛ Kronkron Adesua ne mu nsɛmmisa mmerɛ abrɛ mu wɔ na yɛtumi ayi mu nsɛmmisa no a ɛfa gyidie ho na honhom fam nneɛma ho na ebio yɛda Awurade ase sɛ yɛn nsa ka akwanya pa yi asɛda nka Awurade Nyankopɔn anuanom na mpamokyɛw ansa na yɛbɛpɔn korakora na yɛntim wateteɛ no mama yɛna Awurade ase wɔ mpaebɔ mu mama yɛmmɔ mpaeɛ anuanom yɛn agya wɔwɔ soro ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu ebio yɛn a wabɔ yɛn yɛbɔ wo yɛn aseda afɔdeɛ da mu abɛsene yɛabrabɔ mu woayɛ no afiri amanneɛ mu woama yɛn akwanya pa sɛ yɛnsua wɔ nsɛm kronkron yɛda wo ase ɛfiri sɛ yɛnam yɛn so atumi atie wo nokwasɛm bebree ayi yɛn akoma mu nsɛmmisa no yɛn Awurade yɛda wo ase yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nsɛm abɛtena yɛn akoma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anante wɔ w'akwan so na de yɛn nkwa asi hɔ asom wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asa afata daa nkwa a wɔhyɛ yɛn bɔ no Awurade yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn nyinaa so tie wɔn a wɔtie wo nkyerɛkyerɛ sɛ bɛtumi a yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛmmom na yɛntumi nsom wɔ kwan pa so agya yɛsrɛ wo sɛ sa yɛn yadewa na sɔ yɛn haw ano ma yɛn yɛsrɛ wo sɛ ma asomdwie ni hene wɔ abusua biara mu ɛberɛ a yɛwɔ ehu ne amanneɛ mmerɛ yi mu Awurade yɛsrɛ wo bɔnefakyɛ ma yɛnsini ntɔ na yɛn bɔne a yɛayɛ nyinaa yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no na berɛ a yɛde yɛde sua yi bɛna awieeɛ no
wodɔbasɛm na yɛgyae yɛn dadwene nyinaa hye. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn nyinaa so, ɛda wo ase bebree sɛ woama yɛn akwanya pa yi sɛ yɛnhyia mu ɛwɔ saa dɔn yi mu. Ona animuonyam ne ayɛyie nyinaa yɛ wo dea. Agya, yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and Na bio ɔma yɛgyina yɛn nsa nka nhyira no wɔ dɔ a ɛfiri yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro, adom ayaresa ne nkwagyeɛ ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo, ne Honhom Kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛne yɛn nyinaa koma mu hene ɛtitiri wɔ yɛn mma sɛsie ne daa nyinaa. Amen. Kyerɛ ase anaasɛ yɛba abɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Manyɔnko nipa, yɛn nyinaa ase kyerɛ ne sɛn. Yɛba abɛsua Kristo mmara nsɛm. Kristo nkyerɛkyerɛ, asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ma yɛmmerɛ a yɛwɔ mu yi. Entutusuo dudu tu yɛka ho bi anaa, homedadie kronkron a wɔgye mu ntoboa anaa wɔbɔ mu afɔde yɛka ho bi anaa, homedadie eso ka ho bi anaa. Ɛyɛ Kristo mmara nsɛm sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbɛreprɛ konam mɔnkɔ ɛnam afoforo a ɛkeka ho anaa. Yɛnam wɔdɔ a wɔyɛ n'akoma mu so retɔ nsa afrɛ mu. Yɛne da soɔ ne sɛ mɔbɛka yɛn ho sɛ wɔwɔ akoma soadeɛ bi sɛ wobɛsua mmara nsɛm yi a. Yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm kronkron na yɛn bɛba so September bosome da ɛtɔ so 6 2021. Ɛbɛhyɛ aseɛ anwummere nɔnson wɔ FILIPINO no mmerɛ mu na Ghana ha yi deɛ ɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa nondu baako. Mentwea ɛkɔma mu nyinaa. alabok na sisidlan narumisan may bahid ng kasalanan ngunit nilinis mo aming karumihan, puso'y sinidlan ng iyong katwiran. Walang saysay, dukha ng sanlibutan. Hinahan
Tingin mo iyong alabok na sisignan, nagniningning dahil sa'yo, banal na katwiran. Tanging pasalamat sa'yo ang maiaalay, dahil inibig mo aming kalipan. Di masighilan, gintong sisiglan. Pagdamutan mo aming nakayanan, pangako ay tanging iyo lang, nawa'y tulungan mo at samahan. Alabok na sisiglan, nagniningning dahil sa'yo, banal na katwiran. Tanging pasalamat sa'yo ang maiaalay, dahil inibig mo aming kalitan. Walang may tutumbas, pag-ibig mong wagas. Alay sa'yo, masasalamat na walang wagas. Tingin mo iyong alabok na sisimnan, nagniningning dahil sa'yo, banal na katwiran. Tanging pasalamat sa'yo ang maiaalay, dahil inilis mo, dahil nilingap mo, dahil inibig mo. Alabok na sisiglan. Kalungkutang bumabalot sa aking kalooban, kay hirap, kay bigat ng nararamdaman. Paano kaya ito malalagpasan? May bukas pa kayang naghihintay? Sa tuwing tila di na makakayanan, pagsubok na aking pinagdadaanan, ang tanging pag-asang pinanghahawakan.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied
nagkakaisang tinig na tumatawag kami sa iyo. With one voice, we call upon you, we who acknowledge that you are our Father, the Almighty God, in whose hand is our life. We are offering our heartfelt thanksgiving to you for continuously taking care of every one of us. You are our loving God, who's always ready to reach out to those in need, or those who trust in you. Thank you for continuously protecting us. You keep us in the midst of this time where mankind has many anxieties. Thank you for the peace we can feel in our hearts because of our trust in you, that you are always there to care for us. You give everything we need, and you help us to continue every day that we are working. Thank you for everything that we could not remember anymore. We are worshiping your holy name. Father, please bless every soul that is acknowledging and trusting in you. Please reach out to every household, especially those who have anxieties. Lord, please help us to continue, hold our hands for us not to be brought down and pulled down by anxieties around us. Touch the bodies of those that are sick because of the pandemic in this time. Please have mercy on every one of us. We know that you are the one who knows what is best for us. But ours is a supplication that if it is according to your will, we will be able to continue serving you all the days that you are lending to us. Please reach out to our fellow men who are losing hope. Always make known to mankind that you are our Almighty God. Bless every leader of nations. Always give them the right mind, the right thinking in leading their people with true concern. And if possible, remove anger from each heart. Instill love for one another, and may our ways become worthy in your sight. Father, always forgive us of the sins and iniquities that we commit in this life. If you find us causing you disappointments, have mercy on us. Forgive us. And may you not be wrathful towards your creation. Have mercy on your children, on all of us, on the people in the world, especially those who are facing many problems, the physicians, and those who are leading in fighting the pandemic. Have mercy on them all.
Lord, there are many things we want to ask from you, but you know what is in our hearts, even if our lips cannot utter them. In your loving hands, we continue to entrust our life and our destiny. All glory and praises and honor belong to you. Thank you very much in the name of our Savior, Christ Jesus. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Naway tanggapin po natin ng walang hanggang May we receive the eternal love and the powerful blessings of the Father God in the heavens, the grace, healing, and salvation of our Lord Jesus Christ, and the communion of the Holy Spirit guide and rule us all and our children forever and ever. Amen.